Kakraa bi na Yesu Kristo aba na yɛ asɛnnua no adansedifoɔ a nnipa nyinaa ne tua. Yɛn botae ɛne yɛn adwene nyinaa ne sɛ wobɛhunu Awurade Yesu na wahunu no yie ne atwerɛ wo din ɛwɔ ne nkwa nwoma mu. Sɛ ɔnya wiase agyapadeɛ nyinaa na sɛ nkwagyeɛ bɔ wa woamma wiase ankɛyɛ because adeɛ bi ani asase so a wopɛ no wɔ ha 93.7. Wopɛ no wɔ ha yɛ a wo ɛyɛ wo dea. Deɛ wobɛnya no asase so biara ɛyɛ adeɛ a wobɛgya ne hɔ. Akɔyɛ te sɛ obi kɔ aburokyire no akɔyɛ course. Adeɛ bi a yɛde ma wa wobɛtumi de afene so wo course no yɛde bɛma wo. Wofiri hɔ na wɔba a wobɛgya no kuro no mu. Nti mepɛ sɛ nnɛ wotie na wotie no yie na wo sɛ sɛ w'ani da ɛdan so, w'ani da kaa so, w'ani da wiase afɛfɛdeɛ so a, ɔgyaegyae gyakyerɛ die na mmoa wo because deɛ wobɛyɛ biara no wobɛgya hɔ. Nyame nhyira wo. Yɛba bɛdi nkɔmmɔ na yɛabobɔ nneɛma so ɛnɛ. Ntwi bosiako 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 bɔ ha ɛnɛ yɛabobɔ so. Me Mrs Bosiako, yɛkyea wo sɛ wɔ fie. Nyame adom ho yɛ. Mrs Fianko nso wɔ fie. Mrs Evangelist Fianko wɔ fie nnɛ wɔtie bi. Nyame nhyira wo. Deɛ wodaadaa m sɛ ɔbɛba sɔre no ama a metumi ka. Nyame nhyira wo. Ɛna anɔpa yi linkema wo nua no ka kyɛn sɛ tam no aso. Yɛbɛwoawoam ne adwidwam ne akyɛm wɔ biaa wo nsa bɛka wo deɛ. Heaven deɛ yɛfa no asase so o. Wonwu ansa na woakɔfa. Sɛ yɛ sɛ wowu wie a na fada atadeɛ ne fada baafoɔ awuanom ɛne Pope John Paul nom ne cardinalfoɔ no bɛbɔ mass ma wa wobɛkɔ heaven a woanya. Yɛbɔ bɔ geography koraa bɛkɔ bonsam gyem. Wonim asakra wiase awieyɛ nkyɛ no ba. Nneɛma ɛkɔ nyinaa di adanseɛ sɛ Yesu Kristo nsa ba bio. Nyame nhyira wo. Yɛbɔ mpaeɛ. Ɔdomfoɔ, yɛde aseda a ɛni kabea ma wo din. Yɛhyira wo, ɛkamfo ma wo so, pagya wo, ɛfiri sɛ wo ne yɛdi no yie. Owura, nyɛ nnipa nyinaa na ɛnyɛ ne sɛ nea yɛnyɛn. Wasɛm ne sɛ nyansa mfiri aseɛ ne sɛ nnipa bɛsuro. Ma takrama na meyɛ nimdeɛ ma yɛnum asɛm nyɛ woɔ nyɛ nufusuo. Ɛma yɛnka nnipa sɛm sɛ deɛ ɔfiri wo nan mu dua no twa deɛ aporɔ, na deɛ ɔfiri wo mu dua no deɛ ɔtwa daa nkwa. Agya a wotumi ade nyinaa yɛ, mesrɛ wo, yɛyi nti sɛ yɛnka nnipa sɛm nti na aka kyerɛ sɛ yɛsɛ yɛ wokɔ woankɔ okyigyinafoɔ ne wo nkonkron no ɔmma. Na sɛ wo nkonkron no nya ba yɛn so a, yɛbɛnya ahoɔden deɛ ne wo nkonkron nyinaa bɔ ma yɛ w'adansedifoɔ. Woka kyerɛ asuafoɔ no sɛ wɔn nhyɛ aseɛ wɔ Jerusalem, ɛbɛba abɛwie asase ano no ne ho nyinaa. Ɛnɛ da yi yɛne ɛyɛ nkyerema a yɛbɛso asɛm a yɛn nso yɛdi ho adanseɛ. Wo nkonkron, mesrɛ wo, bɛka me ho ne yɛn nyinaa yɛ mmom ne yɛmpagya Christ na madom so na kyekyere wo ma werɛ na madom so na pagye yɛgyina deɛ korɔn na nneɛma nyinaa wie pɛyɛ a yɛde aseda a ɛni kabea ɛbɛma wo din. Tumi baako pɛ na mpo asɛm ɛyɛ Satan, nanso nyia ne yɛbɛbrɛ n'aseɛ. Wokaa sɛ wobɛpɛ kyɛ no ɛwɔ yɛn nan ase, nti ɛnim sɛ wodi ne so dada. Nkonimdi ayɛ wo dea wɔ Yesu din mu, amen. Amen. Nyame nhyira wo baabi a wowɔ. Nyankopɔn nhyira ɔnyɛ ɔkɛse. Ɛnɛ yɛm sɛ last week nyinaa no na mekasa fa awareɛ ho, mebobɔ nneɛma bi so. Na ɛtɔ da bi a obi frɛ me a no ɔsu na ano ɔmaa baako frɛ me ɛne da yaa wɔse sɔfo, nti sɛ megyaa me yerɛ mɛkɔ bo nsɛm gyem. Ɔfrɛ me ne ɔka na meka kyɛn sɛ bɛrima awaregyaeɛ deɛ ɛso ne mfasoɔ, nti sɛ ɔyere fom wo a ɔwɔ sɛ ɔhunu akwan a bɛfa so ne natena. Nti nɛ yɛdi nkɔmmɔ na nkɔmmɔdeɛ no bɛkɔ yie. Nyame nhyira wo. Awurade nyɛ ɔkɛse ne ɔmpagya wo ɛmfiri adom mu nkɔ adom mu. Nyame nhyira wo. Mehyɛ aseɛ kyerɛ sɛ awareɛ Nyame na hyehyɛeɛ. Awareɛ yɛn Awurade Yesu ɛna hyehyɛeɛ. Ɔhyehyɛ awareɛ mmerɛ ɔbɔ Adam nkoa, Genesis. Genesis chapter 1 verse 26 ɔka asɛm bi ɔse moma yɛmmɔ nipa sɛ yɛn nsa so ne yɛn suban. Ɔtete dɔteɛ de nwene nipa. Ɔbɔɔ nneɛma nyinaa wie no ɔde nahɔto nipa so ne mfe mpadeɛ de nwene if ɛde ma onipa sɛ ɔma ne sɛ so boafoɔ. Enti awareɛ no nyɛ nipa ɛna hyehyɛeɛ ɛna ɛnyɛ buroni bia na ɛtena ase bɔɔ kɔmputa ɛde awareɛ baeɛ. Ɛyɛ ɔno awurade no nko a ɛna hyehyɛeɛ. Nti mepɛ sɛ yɛdi nkɔmmɔ na ɛkura ɛnyinasoɔ nan, ɛkura nyinasoɔ nan, na saa nyinasoɔ nan no yɛkyɛ mu, yɛka mu mmiɛnsa, na deɛ aka yi na mpɛ sɛ yɛba soɔ. Mekyerɛ sɛ awareɛ ɛyɛ ɔman foforɔ. Sɛ wonya nware yɛ wonya nwura ɔman no mu, ɛna ɛnyɛ sɛdeɛ mpena twe teɛ ɛna awareɛ teɛ. Nyɛ sɛdeɛ mpena twe ɛteɛ ɛna awareɛ teɛ. Nti yɛwo sɛ sɛdeɛ wosi twe mpena no saa na awareɛ teɛ a, difference wom, difference wom. Deɛ asɛm no ye, awurade ani gye awareɛ ho. Mpena twe yɛ musubɔ, ɛyɛ bɔne kɛseɛ. Ebi se me girlfriend, ebi se me fiancé, ebi se me chick. Na me ma tena se ahunu sɛ ne nyina nyɛ nokorɛ. Obi anu a bɛtumi ne wo friend adi adi bɔne. Nti sɛdeɛ obi wɔ prayer partner na obi wɔ ɛɛ yɛka ne sɛ wɔyɛ partner, business partner no, saa na mpratwe nso mema to ne din. Mesi afrɛ no sin partner, bɔne anyɔnkofa, obi a wone ne di bɔne bom, sin partner. Ɛno yɛ mea me borɔfo a makreti. Nti aberante a mesrɛ wo, obi a ne ne di bɔne bom, wo ne ne twe mpena bom, that is sin partner. Nti wokaka me friend deɛ, wontumi ne wo friend ni bɔne, ɛnyɛ nokorɛ. Deɛ asɛm no ye. Nti awareɛ wɔ hɔ yi, nyame na ɛhyehyɛeɛ. Na mekyerɛ wo sɛ yɛwɔ awareɛ level. Wonya wuram yɛyɛ ɔho adeɛ pɛ, deɛ di kan ɛne sɛ woatɔn fa ahodie. Wonya ware yɛ yɛyɛ ɔbaa ho adeɛ wie pɛ, mo mmienu nyinaa, bɛrima tɔn ne fa ahodie, ɔbaa tɔn ne deɛ, wonni ho bio. Amen. Nyɛ deɛ ɔpɛ na wobɛtumi ayɛ bio. Nti awareɛ deɛ ɛhyɛ aseɛ no no deɛ ɛna mekyerɛkyerɛ ma nnipa te aseɛ sɛ yɛwɔ awareɛ nyinasoɔ nan. Yɛwɔ mfempadeɛ no ɛyɛ koro pɛ, but Satan ayi tere abɛka ho. Nipadua nso yɛ koro pɛ, Satan de tere abɛka ho. Nti wohwɛm no wayi wo deɛ, ɛno na bebree choose wrong choice. Na ɛnyɛ choose wrong choice nso a ɛdi w'anim to de sɛ wobɛwuo. Ɛnsesa no mistake ni sɛ yɛmmisa wɔn deɛ ɔnwene nipa no, ɔno nko ara n'anim bɛrima koro a wɔyi wo ɔbaa firi ne mfe, ɛne wo ɔbaa koro a ɔyi ne firi wo bɛrima mfe. Nti sɛ woma w'ani atɛtɛ w'ani kɔsua akari ababaawa ma wa, wobɛtwa wrong meat. Saa nso na ahwɛ tenten gram w'ani kɔsua tusu bɛrima ma wa, wobɛtwa wrong meat. Yɛwɔ obi wɔ hɔ a wadi aburokyerɛ akyi ma ne kunu a wawaa no, bɛrima no te Canada, Britain, Germany, Holland, America 25 years ni ɔmae. Yɛ sɛ wɔnam mpaebɔ so sɛ yɛmmɔ ne kunu mmra nso ɔyɛ too late. Wade aseɛ, obi de bɛto m'anim nti sɛfo sɛ ɔbaa no akɔtena aburokyerɛ more than bɛyɛ 15 years, wɔma megyaa no, ɛnyɛ wogyaa no. Kɛ asɛm no ye. Ade a me mede Bible mɛ study Bible ɛne mmea ma experience, wɔanya Bible ɛyɛ mmea ma dwene, ɛne sɛ bɛrima bɛware wo ɔbaa na wanka no kora nkyerɛ wo sɛ ne bɛrima ni hɔ, ne bɛrima wu, wanka nkyerɛ wo sɛ ne bɛrima wu na ɛne ne bɛkɔ ɛdɛm na wɔntumi nyɛ hwee. Mo mmienu nyinaa mo yɛ mmaa mmienu. Ɛno deɛ awaregyeɛ yɛ tumi ba. Ɛno yɛ mmea ma dwenya atwerɛsɛm na ebi awurade nso bɛtumi ama yɛ nokwafoɔ. Nye sɛ bi a wo ne no atena wo bɛyɛ sɛ mfie 2, mfie 3, ɛna ne bɛrima no abɛwu wɔ kwan mu. Nyɛ no bi. Ɔno ara nim sɛ wu bɛte nipa ho ahu dwan na kwaku nware kwaku nware na ɔde ahopepra bɛso pɛ. Ɔde aseɛ ɛna waware o. Ekɔduru dɛm afei adeɛ yi na adum yi ɛne akɔ so yɛatumi kɔ. Ɛno deɛ yɛ mmea madwene o. Menka sɛ yɛ Bible na waka sɛ sɔfo awi akora ase na sɛ wo ne ne te afe mfie mmienu mfie mmiɛnsa na bɛrima no ho dwodwo a yɛnyaa no yɛnyaa no ɔsɛ ɔboa no kɔsi sɛ ɔbɛnya duro bi ayɔ ma ne ho atɔ no na antɔ no nso atena ho bible anka sɛ ahodwodwoɔ ɛma awaregya yɛ ba nyame nhyira w'ani na anyeɛ nso bɛfa nsa wobɛdidi wobɛdidi ɛno saa no wode wo nam nyame nhyira enti mekyerɛ biribi sɛ awareɛ no mu no yɛwɔ pillars four first one yɛ excellent deɛ nyame na atwu so ayɛ deɛ bɛn ama wo ɛno yɛ excellent biribiara kɔ yie biribiara kɔ kama na mpo ɔdɔ wɔm meyiyi nneɛma nan bi de baa mu ɔdɔ hyɛm anidahɔ ɛwɔm mesan kyerɛ biribi sɛ cover your wife and your husband's nakedness ɛno nso wɔm wate ase ɛna ɛɛ wɔde sɛn mekyerɛ biribi trust ɛnso hyɛm nneɛma nan mewie yɛ mesan bɛbɔɔ so rape ɛgyina wɔn ɔbaa ɛna bɔdi gyina wɔn abɛɛma rape ɛgyina wɔn ɔbaa na bɔdi no gyina wɔn abɛɛma nti rape a yɛde no bɛhyɛ bɔdi a ɛnyɛ ne diem ɔhinham akɔyɛ de sɛ yɛakɔ titi kɔbɔ adwant yɛsɛ yɛde kɔhyɛ lankurisa diem wonam hɔ a na fira tɔ konkurɔn na kaa na bu afa so nti sɛ ɔbaa bi akɔware bɛrima a anyɛ ne kunu wɔno akɔtu so na wakɔ hiha mu a ɔ big problem ɔbaa no bɛso saa akɔsi so ɔbɛwuo ɛno na tumi dedam yareɛ hypertension ne adeade no de abrɛw because da bia wodwene bɛrima ne mpɛw wɔtumi yɛ ɔnom din ne wabusa saa na wabusuafoɔ apo wonkɔ kurom ɛyɛ meyɛ sɛ ɔbɛwu na mewu a wobɛda dam ha porɔ wade aseɛ ɔmu ɔdwɔdwɔ ba no ɔbɛdwom ɔmfa ne nina kyi nkɔ baabiaa ɔmu adeɛ bia ne hɔ a woyɛ no ɔyɛ no fɛ ɔbɛka ho asɛm ɔbɛdu ɔbɛka ho asɛm akyerɛ namfofoɔ nti ne namfofoɔ kora mu wo nenam n'ani so ɔbɛtumi de ɔbaa bɛfie ne nabɛda no apamo wobie wa no ɔbɛbo wade aseɛ adaama wo sɛ bɛrima no bra ne ho aseɛ na yɛ berɛ a ne ho paapaa no ɔni sika na ɔhu sɛ bi hyɛ wabɔ suom na wabɛpagyeɛ ɛne ɔbɛyɛ ɔbɛtena fie bɛyɛ three days na wadi nkɔmmɔ ɔnya gye wie a wana ɛkorɔ no yɛ asɛm no ye mekyerɛkyerɛ mu de kyerɛ wo mewie na meba mfempadeɛ a ɛboro honam so that is the third one ɔbaa wɔyɛ higher than man high class lady yɛ wɔyɛ higher than man yɛ ɔdɔ no bɛrima no dɔ no ama no bu so bɛtɛ ɔbaa no mu bɛrima no ɔnenam no soro te asɛm no ye wɔtumi ma anom aduro wu wɔtumi yɛ ɔde no ɔbu sɛ sɛ boa na meboa wo na wonyɛ na sɛ wonyɛ type ne me wawodi adanseɛ sɛ nyɛ ɔso baa ne me ɛyɛ mmoa na meboa obi obi bɛhwɛ wa obi bɛhwɛ ɔbaa no a woyɛ mbirim da biara wo tetɛ aba o bɛwo no aba ɔtumi boro bosome so a n'akatua nyinaa ɔbaa no bɛgye ɔbaa no bɛgye ɔbaa no boro no so na ne type saa ɔbaa no ɔne nam night clubs ɔne MPs regional ministers high class na wo sika wɔn wɔn mu tumi de du atam wɔtumi kura tumi wɛn di wɔ sɛ ah, na wo de aduro na ware mi a ma nu mi ho sɛ na akora sɛ mekɔda wo sɛ ne me na na me ah, na akora ma nu mi ho sɛ me ware yɛ ɛno saa na asɔfoɔ no bi wɔ hɔ bi atwa saa o asɔfoɔ no bi su so ɛnam kura no ɔtumi pa kyɛw banse firim so bɔn sɛ sɔfo yi fifɛri fifɛri wobɛ wɔn ano ade akɔfa no house girl na ɔbaa no saa bɔ ne dede mo sɔre a mo se me na menyɛ wɔn sɛ ɔte ɔne house girl na etwi soɔ nso ɔboa. Yɛwɔ mmaa bebree wɔ hɔ a wɔbɛmu a yɛsɛ gyimfoɔ no wobɛsie asi ne pants ɔbɛtae pants no agu adeɛ no aka sɛ wosɔre aso dɔ me sɔre aso dɔ me ɛnɛ deɛ sɛ nneɛma yi okura yɛ ɔdɛ sɛ na wɔkasa ho ɛyɛ ɔdɛ sɛ na deɛ ɔyere akasa ho wasa afrɛ omi wura ei na nkyɛn so wakum fipade aboro so no no ana ɔne ne ɔne ne boyfriend bɛbɛ fie saa abɛgye hɔ sika ma boyfriend atɔ petrol agu ne kaa mu ada ɔbɛma akɔ ama ne na ada na kyɛ sɛ bosome aso ɔbɛgye sika no owie aka kyerɛ sɛ mente apɔ me honam nyinaa yɛ meya mesrɛ amfa dwo nso ɛhwie ngu ma me ɛna deɛ nka twitwi adwaeɛ ɔmaame a yɛ asɔre ntɛm mo nso ani agye ɛna deɛ ɔbaa no akasa ho ɔsi kɔtwitwiri adwaeɛ bɛrima bi brɛ obi kura tamaduro mese baa bi wɔ hɔ a wɔde ka bɛba bɛgu so owia no wasɛ agya o wia no agya o obɛkum fempadeɛ ɛno no na last one afei na mene wobɛdi ho nkɔmmɔ hell ɛyɛ adeɛ ɛhu ɛgya last one ɛyɛ dangerous ɛyɛ fire to fire ɛno yɛ two masters a running one ship ɔbaa no yɛ captain bɛrima no yɛ captain in the house fɛmpadeɛ no yɛ great ɛna bɔde yɛ great obi nkɔnka no nyɔnko two masters wade aseɛ ɛno mfempadeɛ a akyi bɔde nom ɛni tɛnen ɛni tɛnen bɔde ne ho kyere no na mfempadeɛ no nso woyɛ deɛ bɛyɛ ɛkyere no ɛni tɛnen mahada practical life na mede kasa kyerɛ wo nti asɛm no ye ɛno yɛ two masters in the house or two captains in the one ship or one boat uh, dangerous amen ɛno na sɛ wɔhwɛ tv a ɔhwɛ tv tra a wɔba ha no ɔde nsa bɛwɔ so na ɔde ato metro wɔsɛ masa ɛdeɛ nkwasi asɛm na ayɛ no ɔno nso so agyima wɔn ah na hyɛm bɔn sɛ wɔn tumi sa dɛm hɔ nneɛma nyinaa na wɔn nyinaa sa atena ase kyerɛ sɛ wɔn tumi sa dɛm hɔ nneɛma wɔn wia na wɔn asa atena ase te asɛm no ye two masters obiara captain in the house ɔbaa mu bɛrima bɛrima mu ɔbaa wɔn tumi ko twi kotokuro nyina te asɛm no ye two masters bɛrima fa mpena ɔbaa nso bɛfa mpena bɛrima tumi ka sɛ asanto a woyɛ amɛkum wɔsɛ na wokora deɛ ɔda me nsɛm na ano nka me poison na mehwɛ wa na ayɛ mmɔbɔ two masters te asɛm no ye nti saa wareɛ no hɛ ɛmfiri nyame o two masters no one ɛkurukum ko da biaa ekurukum ko pirapira bi ebi di dam ta asɛm no ye two masters in the house sɛ sɛ awareɛ bi kɔ soɔ system no mu a wɔn nyinaa yɛ the same class nti obi mmara ne ho ase na obi nso nnɔ obi Boss FM. Obi mmara ne ho ase na obi nso nnɔ obi. Wɔn nyinaa pɛ. Wade aseɛ yɛnhu deɛ ɔna wuru fie hɔ. Nti saa nipa no sɛ house boy wɔ fie hɔ a ɔtaa dwane. Kɔsɛ wɔatumi sofra no kɔ akɔ bira kɔsɛ nsuo bira ma wakɔ abaako nso so kɔto gate no mu. Ɔyɛ nso ɔdan n'ani akɔto gate no bɛrɛ sɛ ah yɛ asɛm a meka kyerɛ wo. Ɔsɛ asase bi ɔsɛ hei kɔkɔ kɔkɔ sɛ nsuo brɛm ɔno nso so kɔkɔ to gate no mu. Afei waka nsesɛ mu afei na ɔde nsa gu ne ti. Two masters. Mese efi a wɔn asie no ntɔkwa tumi mu wɔn de gya to fie no mu na wɔn ahyɛ no na wɔn ahyɛ no. Tí asɛm ni obiara wɔ ne gangs two masters. Nti adeɛ baako a ma study a ma wuni sɛ awareɛ bi a ɛmfiri nyame no there is a problem in the marriage. There is a problem in the marriage. Lẹ́nu náà mi ka sẹ́ mi si mpena twe awareɛ ɛde ɔyɛ na na ɛba ɛde ɔhaw. Me ne ɔbaa no atena hunu n'adwene ansa na ma waa no wohunu ɔbaa adwene nsi da. N'aforɔ koraa woware wie a kyɛ sɛ woware wie a ɛnyɛ da woware na ade hunu ɛbɛsɛ bɛsɛ mfie num na kora yi. Abama nso deɛ kora yi. Bɔsɔ bɛ ɛyi sɛ na n'ateɛ na nkɔ nkɔ nka nkyerɛ wɔ ha se no. Ɔɔ mfie dunum na kora yi. Amen. Nti mepɛ sɛ ɛnɛ tiefoɔ mu tie ne yie. Ɛna awareɛ bi kɔ so two captains ɛna awareɛ. Ɔbaa no se ɔma kɔ ama bɛrima no mfa no so. Ɛna bɛrima no nso so ɔbɛkyerɛ no ma ɛma asɛm akyerɛ baa no. Te da bi agya wɔm. Efi a wɔn akɔ han awarefoɔ pii wɔ hɔ nso wɔn nko ada bi apata wɔn ntɔkwa. Saa awareɛ no yɛ awareɛ da bi a yɛdi wɔn asɛm. Da bi a yɛdi wɔn asɛm. Da bi a yɛgya awareɛ. Wɔn sɛ mi nwa obio, wɔn sɛ mi nwa obio. Da bi a wɔn gyae, da bi a yɛdi wɔn asɛm. Na asɛm no ye mepɛ sɛ wohunu sɛ aware a wote ho no is not from God ɛyɛ woa na apekeyɛ sɛ awurade nsa nim asɛm no ye awurade nsa nim nti ɛba saa na saa nipa no mmienu no obi apɛ kwan a ɔbɛfa so aprɛ se ne yɔnko down deɛ ɔde ne yɔnko nam bosom so deɛ ɔde ne yɔnko so nam adiifoɔ atorofoɔ so deɛ ɔde ne yɔnko kɔ nsamanfrɛ wɔde aseɛ sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wobɛkɔ fam wɔde wɔyɛ toktok fi asɛm no ye ɔbaa no nya bɛrima no ɔbɛwia no bɛrima no nso nya baa no ɔde bɛsi no wɔn nwene mmom wɔn nni nkɔmmɔ mmom wɔn ntumi ntra se 15 minutes so wɔn hwɛ tv da wɔn ntumi asɛm no ye tɛ mɛ wɔn ntumi aboa so mmienu foro kaa one car wei te front wei na atwi ne wɔn atumi aka kaa na akɔ akɔ dabi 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 ɛwɔ sɛ baako si kwan no because wɔn nyina mesi baako tumi pɛri so stia no mesi gyina na sɛ yɛde bɛbɔ kaa no mu ɛwɔ sɛ ɔgyina na wɔsi fam asɛm ni saa nipa no wɔtumi kɔ baabi na wakaka kɔ bɛɛ so meware bɛrima bi na bɛrima deɛ ɔnyɛ me kunu ɔyɛ me bɔ nsam owura ɛkwan bɛyɛ na abɛfa so abɛku no ama me meware ɔbaa bi ɔbaa no yɛ me bɔ nsam te asɛm no yɛ o ɛkwan bɛyɛ na abɛfa so ɔbaa no bɛfiri hɔ obi tumi ka ɛne ɛfo ɔbaa bɛfa no wɔ dɛm wɔn bɛpie so ɔno ana bɛgya mm. Ɔbɛba abɛpue so sɛ ɔfo ɔbaa foforɔ aboro ɔbaa no ɛde abaa hwiw tirim ɔbɛsa ayɛ ka ɔda ɔno nso aka kyerɛ sɛ ɔno nso bɛyɛ obi two masters sɛ asɛm no ye nneɛma bi kɔ so a a dangerous a dangerous in the marriage now this is the fourth akyem nti woatena ase busa wo sɛ wawareɛ yɛ excellent anaasɛ woyɛ ɔbaa wohihia bɔde nom anaasɛ woyɛ bɛrima a ɔbaa no boro wo so anaasɛ two captains ɛna mo mo run one boat ɛno ne asɛm no bi wɔ bɛrima no maame tumi ba kwaku ɔbɛyi ɔbɛku o wɔsɛ mɛ ɛne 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 ɛka so ɔno na ɛbɛwuo kyɛ sɛ ehu wɔn awareɛ no wɔn area mu hɔ obi atwe wɔn mpa ahwi obi atu no purum obiara bɛto no purum because ɔba nkɔ fam na bɛrima nso nyɛ deɛ bɛn nkɔ fam that marriage ɛyɛ marriage a. Evil spirit ɛna kura mu. Ada sɛ ɔbaa no spirit bi ware no ne bɛrima nso spirit bi ware no. Nti that spirit no ɛna catch fire. That spirit no na catch fire. He fight. Sɛ ɔbaa no hunu bɛrima no anim a na ne ho yɛ no hii. Wɔtumi ka sɛ me koraa me kyɛ sɛ me kunu nya me hwee koraa no a na ne ho yɛ mahi asɛ asɛ mento no adu. Menim sɔfo bi ne yere adi kɔdi nkɔmmɔ kyerɛ obi sɛ obi de sika bɛgya me sɔfo me kunu sɛ memfa sika ɔmfa sika no nsie memi wɔ hɔ bi na mpɛ sɛ nka mekum me kunu na mfa sika no sɛ nka me poison no na nka mefa sika no deɛ asɛm no hi o ɛna nipa no adamfo bɛka kyerɛ sɔfo no so adeɛ bi kɔ so wɔ system yi mu a mese sɛ woamma awurade ankyerɛ wo kwan bible sɛ obiara a wɔsoro awurade no ɔbɛkyerɛ ne kwan a wanyɛ deɛ bɛn wɔmfa so. But look at you, wɔnhwɛ ade bɛhyɛ bɛyie sɛ ɔmaame bɛyie na ɔde yɛ wo, but woyɛ nyame si nkyɛn. Ɛna at times yɛn asɔfo no nso yɛma nsɔre ma nya problem. Te asɛm no ye, ɔmmɔ mpayɛ ɔhwɛ asɔreba no na ho keka wɔ sɛ wadi ɔfata ɔfa aka ne kura akɔwam na ɔno ɔda ne deɛ ho adwodwo no ho. Mese marriage ɛkɔ so a ɛma nipa bebree ɛwu wabere kura ne taama nso ɛwu wabere kura ne taama nso ɛ yɛwɔ nipa bebree wɔ hɔ a mese ɛnɛ wɔn a ɛnyɛ accident, wɔn a ayɛ kɔrɛnhyɛfoɔ nenam kurom, wɔn a yɛabrabɔ sɛe ɛfam bi gyina wareɛ. Na menka nokorɛ nkyerɛ wo, meka nokorɛ ɛna meka nokorɛ de akyerɛ wo. Ɛ mese saa ɔbaa no a wɔne wo kikirikiri wɔne ɔbarima foforɔ bɛnyem na wabɛwo ato no so, wohwɛ akwadaa no anim a wɔnsɛ wo na ti kɔgye ɔde a biribia ni akwadaa no ho a wɔsɛ wɔ saa wareɛ no. Wɔn tumi bɔ dua bosome bi wɔn bɔ mmiɛnsa, ɔbaa no de gye bama ne bama no so de agye no na wɔn tete hɔ na wɔn nyinaa ama no na wɔn kɔ antoa so ne akɔ dan ne yasa abɛtena ase duabɔ nko a duabɔ nko mɛ se saa awareɛ no akyim. It's not from God, it's from Satan. Satan na di tintiman wɔm. Ma menka nokorɛ nkyerɛ wo na deɛ wɔm ne sɛ sɛsɛ no ka wɔn sɛ obi te hɔ no wayɛ din, wayɛ din ahyɛseɛ no ɔhu ne yɛ no behavior bɛrima no behave kyerɛ nanka wɔ so ɔtwa so wɔde aseɛ nso still wɔde ne tiri kɔwura mu hwɛ sɛ obi kɔyɛ wedding na adeɛ abɛkye ma no akɔyɛ wedding na bɛrima no kaa so ɔmmerɛ fie wankɔ nti na nanɔpa no na bɛrima no soma no sɛ ɔkɔ soma sɛ yɛnkɔfrɛ no mmara. Ɔbaeɛ ɔwura dɛm na bɛrima no hwi ne sum ada na mfrɛ wo no wama nti nka wei no nka wɔ ne kwankora sɛ ah! wɔhwi mu ma no na ɔba no nso kɔm na ɔsɛ wowie university, me nso mawie university, you can't slap me. Afei wɔn nyinaa serɛserɛ ahyɛ wɔn coat na wɔn akɔyɛ wedding. Ɛnɛ gya paa, gya egya paa, egya paa. Boss FM. Tí asɛm ni ye, ɛnɛ doctor bi ne ne yere, ne yere ne yɛ nurse na ɔno amu yɛ doctor. Mese ɛ just every day fire nti doctor n'ankasa no ɔrepa resign, ɔtwerɛ wrong medicine nko a kɔsɛ da bia n'adwene keka bom, da bia n'adwene keka bom. Nti adeɛ baako a ma study a mahunu ɛne sɛ yɛmfa nsuohyie mmienu nware o. Wopɛ sɛ wodware a ne nsuohyie mmienu ne yɛde dware. Wonoa nsuo no ma no yɛ hye a na woanya nsuo nwunu ade bɛfra nsuohyie no mu. Wade aseɛ? Nti sɛ yere ne n'ani so bɛyɛ hye a, ɛwɔ sɛ ekunu ɛyɛ bɛrima a ɔdwoɔ. Amen. Sɛ kunu ne n'ani so bɛyɛ hye a, ɛwɔ sɛ yɛnyɛ ɔbaa a ɔdwoɔ. Wade aseɛ? Na ma wɔn atumi afra abɔ bra ma wɔn mma bɛyɛ yɛka ne sɛ nipa titiriw. Amen. Mepatɛ wate deɛ mekyerɛ no. Nti sɛ nsuohyia mmienu so de bɛfra dware a, you be in trouble in your body. Wɔn nyinaa bɛworɔ. Yɛmfa nsuohyia mmienu nnware. Te asɛm no ye. But now, ebinom deɛ deɛ wɔyɛ huru tututu na wɔyɛ huru tutu ne yɛhwie agu bucket mu. Fa dware. Wɔn ɛyɛ dangerous. The last na meka sɛ me sɛ as a youth sɛ wobɛware a ɛma obi ntu so yere ma wo, ɛma obi ntu so kunu ma wo. Be very careful. Ɛnfa position bi sɛ yɛpɛ sɛ yɛyɛ me dekan nti ma nware a yɛnyɛ me dekan nti no yɛakyerɛ me ɔbaa bi mɛware no. You are fool. Ɛnfa dekanship nkɔware wabere kora ɛnyɛ vision. Marriage ɛyɛ vision ahead. If you don't have a marriage vision, stop it. Prepare yourself before marriage. Ɔsɛ ɔboa wo ho ansa na abɛware a wayɛ dɛn waware. Hyehyɛ nneɛma, totɔ nneɛma yie na nye vision ahead. Hunu sɛ mepɛ sɛ meware. Wɔde ase ɛno yɛ wo vision. Ɛmu obi mpusu sɛ kwaku wanyini nti ware. Wɔn sum nkɔto problem mu. Nsum a yɛsusua yɛ hunu bi wɔ hɔ a ne akɔhwe girl bi abrɛw kwaku wɔ deɛ ka biribi kyerɛ no wano awu paa na wogyimi paa wano mmɔ nnwom ka biribi kyerɛ no deɛ wagyimi ka biribi kyerɛ no ma nnɛ wawo. Wate deɛ mekyerɛ no ase? Obi wɔ a wohyɛ dɛm ne ɛde ɔbaa no abɛwura hɔ wɔde yɛ no biribi a wɔntumi anyɛ hwee a wonyɛ obiara yɛno nante bio. Wɔn sɛ girl no nso abɛtena wɔn nkyɛn because yɛ pollute n'adwene. Wate aseɛ? Nti ma obi mpursue into trouble. Ɛyɛ mepɛ sɛ meware me me ara na mepɛ sɛ meware. Wate aseɛ? Nti mepɛ sɛ meware no, you need ehia nhyehyɛeɛ. Ɛwɔ sɛ ɛnyɛ bam adwene mu na meka sɛ mepɛ sɛ meware a, the better issue ni ɛyɛ prayer. Ɛwɔ sɛ me communication between me and my creator is so important. There is no need so sɛ metu so ɔbaa bi so ɔbaa wɔ mebɔ ne ho mpaeɛ. Wodɔ nya kɔwura no mu a, ha wommɔ mpaeɛ hunu ade bɔne da. Mpanimfoɔ se deɛ wɔne soɔ ne yɛde kɔ daeɛ mu. Wodɔ no no wommɔ mpaeɛ hunu ade bɔne. Wobɛbɔ mpaeɛ bia na ne gyina frawa mu. Wobɛbɔ mpaeɛ bia na afe n'ano. Wobɛbɔ mpaeɛ na wote ahwɛ ne wɔ sɔɔ mu. Wobɛbɔ mpaeɛ na mote Mercedes Benz mu. Kyɛ sɛ nyadeɛ a wobɛhu ne sɛ nti don't choose one. Ɛyi wɔ bia sɛ wɔ mebɔ ne ho mpaeɛ because deɛ wowɔ ani kari na woyiyɛ deɛ w'ani kari deɛ ɛfɛ na akɔ choose yɛ. Ebi nso a wodeɛ nyɛ fɛ. Madamfo bi ware nkɔkɔɔ maame kɔ bi akyɛ asɛm a meka akyɛ paa nantes maame kɔ bi wɔfrɛ me kwasi ɛm sɛ yɛsɛ ɔsɛ mpɛ sɛ meware na mekɔ bie mekɔ hu ne yere no awɔ shock wɔyɛ bafan na ɔbɔ man paa o yɛsɛ kwasi wei na awurade ayi ama me na mese ai meyam hyɛ me mewie nam sɛ okay sɛ awurade na ayi ama wo deɛ is better. Ɛnɛ wɔyɛ bafan nso ɔte anifirafoɔ ani wɔn ama brɔda no ayɛ haya. Wade aseɛ? Nti deɛ awurade ayi ayi ma no is so better than deɛ wɔwɔ ani akari ayɛ dɛn ama wo kò Satan na ɛde wɔn abɛgyina hɔ sɛ choose one. Satan na ɛde abɛgyina hɔ sɛ choose one. Nti Job se mema adan na wɔsɛ mede m'ani kari ababaa anaa mede m'ani kari aberanteɛ. Be very careful. Nti awareɛ nkasa no mese mo a monya nwareɛ yɛ privilege to mo. Ɛmo obia mpusiw ɛna madamfo bi adi ne ho adanseɛ wɔsi wɔyɛ good. You are complete fool. Madamfo bi adi ne ho adanseɛ wɔne nɛte daa baako mokɔtena daa baako a na abɛhu nipa no suban. Sɛ obi dware ɛhyɛ ataadeɛ keka hyɛ mu anka nkyerɛm sɛ wɔyɛ neat. Amaka nkyerɛm sɛ wɔyɛ neat. So ɔhyɛ ataadeɛ abɔ bɛt akeka hyɛm anunu ne tirim nti wɔyɛ neat. Ohu ɔsere. Ɛne ne ntena fie. Na hwɛ hwɛ fie. Hwɛ ne dɛm. Hwɛ ne mpaboa hyɛ no. Ebi kura wɔ nwae perfume na ɔde huahua ne ho. Wɔsɛ wɔyɛ neat. Wakeka ataadeɛ ahyɛ mu nti. Te asɛm no ye. Mo bia mpusu ɔbaa anaa barima mma wo. Akɔsoa bɔga bi wɔ Germany. Ɔse me nware ma no na mepɛ sɛ nka abɛware wo nso ɔse pee. Te asɛm no ye. Wonim ebi a wɔpɛ mmaa na wafa mmaa no saa ma sɛ sɛ wɔnhunu deɛ wɔso ɔwaa no ɛna ɔto aba Ghana. Na wokɔduru hɔ a na abɛhu sɛ yes sɛ ɛya sɛ ɛhyehye te asɛm no ye nti ma obia mpusiw mo after all wo maame ɛne wo papa wo sɔfo wo dekin ɛda mo obia nkɔyi ba ama wo ɛnyɛ between you and God. Don't reject God in your marriage. Ɛmfa kwan a ebinom faa so a ɛnsi wɔn yie. Gyeme so ame. Mese yɛwɔ asɔfoɔ bi wɔ hɔ a kɔn bɛkɔ so ayɛ so powerful, but awareɛ ma wɔma press down. Saa deɛ wɔ mmaa bi wɔ hɔ a nkɛnɛ katerinkɔm akora mfa wɔn ho nwe nkɛnɛ nka wɔn yɛ so powerful ladies a nka wɔn bɛtumi ama bubuafoɔ emu mu nyinaa kasa, nso marriage nti John chapter 1 wɔn hunu baabi yɛ wɔn no. 90.7. Meka Nyame so nokora kyerɛ wo. Nti as a youth, be very careful. Mese mo obi nkotu su ma wo. Akɔsoa brother bi abɛfia so ɔbɛsrɛ wo ade ama ne berɛ aware na waka kyerɛ no sɛ brother bɛn sɛ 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 so ka kyerɛ papa straight sɛ menyame a mesom no nya nyi ma sotire sɛ wɔde barima bi bra ma gyeme so ame. Kɔ so a communicate na pɛ biribi si w'ani so te sɛ Arieza. Mmerɛ Abraham ka so ɔnkɔ ware mmerɛ no no wɔnim ɔbaa no, but Arieza asked God direction. He prayed to God. That communication is so better. He prayed to God, Lord, lead me and guide me, choose the right partner to me, mame the right choice na obɛtumi ne Isaac abɛtena. Wahu sɛ deɛ ɛsi teɛ. Awurade mesrɛ wo, barima a ɔbɛsɛ nsuo ama manom, ɔba a ɔbɛsɛ nsuo ama nom na wɔsɛ nsuo ama funu mu anom no, ma ɔnyɛ me masta no yere nko a, me ba no nko a yere, ɛna ma ɔnyɛ saa deɛ no. Ɛma ɛba abura no nyinaa ma Eliezer nsuo no bi until Rebecca. Gyeme so amen. Until Rebecca alone. Nti wobɛtumi de biribi asi w'ani so. Nti asɛm no ye sɛ Awurade ɔbaa ma ɛnyɛ between you and God. Ɔbaa wɔyɛ me yere no ma menhunu biribi sɛi, me sign ni, me code ni. What do I say? That is your secret code between you and God, between you and God alone. Amen. Wei deɛ ohun no nkwankyɛn a ho afɛ paa o, wogyina so. Wei deɛ 207 Nyame nso ɔbɔ nipa o na wastate na atwe no akɔkyerɛ no fie sɛ ne suban te sɛn, sɛ honhom bɛɛ na tiri mu. Oh, nti da bia meka biribi sɛ every Christian be very careful about the marriage, because so many nipa bebree wɔ hɔ a, I tell you sɛ wareɛ de wɔn bɛkɔ bu nsɛm gyem. Wareɛ de mese obi deɛ mekan deɛ kyim yi, ɛno nti wɔn mmienu nyinaa gya asɔre, wɔn mmienu nyinaa gya asɔre because wɔn ho afono asɔfo. Dabi asɔfo si nkonya ɛko wɔn asɛm. Sɔfo sɛ wobɛgye ɔbaa no akyi di a, ɛne asɔre no mɛgya ɔbaa no nso sɛ sɔfo mɛka kyerɛ wo sɛ ɔyɛ adwen sɛ wobɛdi kwakoma ɛno akyi di a, ɛne asɔre no wayi me afiri mu. Wɔn agya nte fie now asɛ sɛ ato nnutuo nnutuo wɔwire wɔfiri Nyame mu, wɔfiri mu. Nti asɛm no ye. Nti every Christian listen to this verse. Prepare yourself before marriage. Wọ́n yà sẹ́, ẹ̀yẹ́ bá òtí nsọ́ ọba wari, ẹ̀yẹ́ sẹ́, mepɛ sɛ meware na ano asi kwan so na akɔware. Wọ́n yà bɛyɛ nantwie. Amen. Ɔwɔ sɛ number one, wohwɛ w'adwuma a woyɛ. Wo income a wonya no every month. Number two, baabi a wote. Accommodation. Because barima bɛgya n'agya ne nana na ɔde ne ho akɔbɔ ne yere ho na ɔmmienu ayɛ honam korɔ nti barima bɛfiri fie na wɔn akɔboɔ mo sese different generation na mo bɛkyekyere. Amen. Wɔate deɛ mekyerɛ no ase. Sɛ ɔware yere na ade ne tena abusua fie a yɛde ne yɛ akoa. Saa na woyɛ woyɛ kunu na akɔtena ɔbaa abusua fie a wɔn nso kɔyɛ akoa. Bɛbɔ akɔhoma ma ahwene mu nwi nyina tu. Nti asɛm no yɛ o. Mepɛ sɛ nɔpa yi wotumi sese wowɔ baabi a woware a wo ne wo yere bɛda. Ɛno yɛ one. Wo income two. Gyeme so ame. Woaboa wo ho. Yɛwɔ nneɛma nneɛma bi wɔ hɔnom a nyɛ sɛ wobɛware awie na afei na abɛtɔ. Biribi te sɛ asɛ bɛrima, biribi te sɛ bucket a yɛdware mu, stove. Wɔn sɛ deɛ ɛsi teɛ. Ɛwɔ sɛ wotɔ atɔ bɛntoa bɛntoa nyina wɔ sɛ wotɔ bi. Wotɔ atɔ sɔneɛ, tɔ fork and knife, table. Nyɛ silver kakra wo da sɛn kakra bi. Ɛno yɛ wo bɛrima no. Knife. Wọ́n yà sẹ́ wototɔ bi biara wowɔ fridge wowɔ television korokorowa nkonnwa bɛɛ mmiɛnsa bi wɔ dan mu hɔ a ɛyɛ neat. Wọ́n yà sẹ́ wọ́nya wɔn ntoma poɔ a wontwitwa mu bɛɛ sɛ nsia egum because wobɛtumi akɔware nɛ wɔn yere no bɛyare osika nyina ntɔ ntoma. Wanya pants dozen amono a wonyi so yɛ ɛno hyɛ baabi for years ahead. Wo singlet ɛne shirt papa bɛɛ sɛ wɔ shirt bɛɛ 7 to 8 bi ɛyɛ mo ɛhyehyɛ na ayi mu wode ahake. Wade aseɛ wowɔ belt difference bɛɛ 2 3 ɛno yɛ mono wonyi so yɛ hyɛ baabi ɛnka deɛ wonyi so no ho o woboa wo ho. Nti asɛm no ye. Afei woapɛ dwatirɛ ade ato hɔ woapɛ fotoɔ nyɛ sɛ ɔkɔware baa no na waka kyerɛ ɔbaa sɛ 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 deɛ mu ayɛ den ka bɛyɛ akɔ ɔfa hɔ kɔhwɛ sɛ wobɛnya kakra bi aba bi adidi a. Nti asɛm no ye. The same as lady, you need to prepare yourself before marriage. Nyɛ sɛ ɔfiti yɛ na wokɔ bɔ mpaeɛ na wunu sɛ awurade sɛ bɛrima wɔyi yɛ me kunu. I tell you sɛ bɛrima a wɔyɛ wo kunu no wɔyi wɔ dadi. Bɛrima a wɔyɛ wo kunu ɔyi wɔ dadi. Adeɛ bia ne hɔ a wobɛyɛ no a wɔde bɛkaa w'anum. Yɛnni w'asɛm. Wɔkata w'adagya so. Wɔyi ne dɔ adi kyerɛ wo. Gyeme so amen. The same as bɛrima a wɔnyɛ ɔbaa wɔyɛ ne yere. Bɛrima no nso di ɔbaa no ni. Ɔdɔ no wɔyi ne dɔ di kyerɛ no. Ɛno na obi bɛ wɔ sɛ ah na wo yere wa ɔde aduro na ayɛ wɔ saa na nyɛ duro. Ɛyɛ the right choice because ɔyere ɛyɛ body. Bɛrima nfe mpadeɛ ne yere. Wɔde aseɛ. Nti mesrɛ mo mmabaawa ne mmeranteɛ a moasi so monyɛ very careful in marriage. Nyɛma nyini nyɛma ne ne na wɔ hɔ ɛwɔ ano abasafo ne nipa bi a mene ne wɔ hɔ wɔn wɔ nipa bi ne ne wɔ hɔ wɔwɔ nipa ɛne ne wɔ hɔ dabi a meka me se sɛ bonsam di wɔ nim ɛwɔ awareɛ mu a ɛntɔmina wo nka sɛ matu no afiri mu no na wabrɛ. Nti mprakye awareɛ dabi a meka bonsam na di animu. Mpratwe awareɛ bonsam na di animu. Ɛntɔmina nka sɛ matu no afiri mu sɛdeɛ ɔnam naadaa kwan so bɛdaadaa wo wɔ baa na ɔdaeɛ no dabi obɛtwa nkontompo to the end. Sɛdeɛ na wo nso wɔ bɛrima bi ne ne te a wogyaa no a wosi wokura menhunu bɛrima da wo nso wotwa ntorɔ no wo nso wobɛtwa to the end. Hunu sɛ atorɔ nyinaa nso agya ne bɔnsam. Nti asɛm no yi nti mesrɛ mo monya anifirɛ ne ani da hɔ. Mmabaawa a moba monya anifirɛ ne ani da hɔ. Ɛna sɛ ɔware wie a adeɛ baako a monhyɛ no nso no sɛ wonya ware wie a friendship anamfo a nwareyɛ no wotwam. Sɛ woyɛ ɔbaa wadamfoɔ nwareyɛ na afei na abɛfa no adamfoɔ bio. Wofiri saa level hɔ, wokɔ another level, the same as boy. Ne kwan sɛ ɔnam fofoɔ na ma wadwene. Gyeme so ame. Mepatɛ woate deɛ mekyerɛ no ase. Ne kwan sɛ ɔnam fofoɔ na ma wadwene. Sɛ ɔpo obi de no ayɛ ɔmɛntɔ anaa obi de no gyina w'anim sɛ ma advice a, pɛ ɔbaa na ano meka no ha, ɔbaa waware mfe 35 na ne kunu ware mmaa bɛɛ sɛ 6 ka no ho, na 6 no nyinaa gyae kɔ na ɔda so te aware ase. Fa saa ɔbaa no fotufoɔ kɔ ne nkyɛn na kɔpa advice in the marriage. Ti asɛm no ye, bɔ wadwe mpɔ. Me nua baa, tie, mɛka no kora de akyerɛ wo. Sɛsɛi w'ani ɛden ɛna bɛma no yɛ mɛyɛ no bi sɛsɛ akyim ɛnyɛ wo dea. Bɛtɛ mafoto sɛm a mede bɛma wo no sɛ ada sɛ mo mmienu baako bɛte aseɛ na wada ne kwasea. Gyeme so ame. Na wafa baako nso nipa su da no nsuo nwunu na moatumi de afra. Anyɛ saa, mo ho bɛworɔ. Anyɛ saa, mo ho bɛworɔ, mobɛwu wɔ abere koro a mobrɛ nyɛ dɛn. Ɛnso aberanteɛ, Nyame nhyira wo na ɔnyɛ ɔkɛ.